Sabro Otufo Akom Sabre Nana Ababedura Apatasia Aso Awa Apatasia Awa Good afternoon, sir. My name is Afsa Kalimet Sadaz, second in command of an education conference cadet. 15 men on parade, 2 officers. Permission to carry on with the parade. Thank you, sir.
Mr. Chairman, Board of Governors, the proprietors, teachers, parents, fellow students, ladies and gentlemen, I greet you all. I am in the person of Amira Ibrahim, a noble girl of 8 years. I am from Anna Educational Complex, which is located at Achema, France. The title of my poem is I Can Do Better. I can do better. I can do better. Even if I'm not able today, tomorrow is another day. I can do better. Today might not favor me. Still, I can do better. I can boldly say that I am good because I am different from everyone. No two individuals are the same. I am special in my own way. Yes, I can do better. Thank you. Ukuma kasiburo ni twa da kire moma de kire asanteman enya wona nanu atwamu ukum eye kwakwa do bi pai ni mu hu se ni trimu ye fita na ni kom eye fita na kire ye tum atamfu berema odi atu berema okama mi ka bi berema wani atamfu no kokodufo berema wodi se ni mututu atu brane ametu berema sinebo asanteman hu a ye hu se ye nya kodea ye hu se ye nya abotire wona di asantema kunim dinkunim edinkunim abotire ba wodi bai wa chamfo na obi bisa se na chamfo ye hwan hwe na se akwa mi okwo awie no no dia no okwo awie abre na hwe asamtrafo bi o ma ne to asanteman wonko ntokwa na wonko na sahwe dimro abesi asantema yachi wochi yadom nyina edi na ni kire sahwe hwe yanya berema biao yanya kofo biao yawo ha ana berema etisi ye oti yatimro okoje asantema yema ne yema braye omudi ni bedu asantema nkoso eya ahemfie ana dimro si me nwode wo sahwe nanso papa yi wo so mi mo no nensa etise ofuo nensa etise ofuo ehwana na nasa kwa bi oku awia wo se ene ni ko ba ko pati mi ababu waje do mu dia ene na be ma wo chai ofuo ene berema achemfuo chese wo okuden ene wonsamu duro wo chai ofuo ababia sra otro berema ebisa se bona mfrom ofuo de otesoro etefom edomani sadoso ntakrache miwura wo okunyini wunya ya enka beye obi nya wonso ankope yenim sa santuma yanya wi obedane asantuma obeka ye wura ya wa papa ho na ase tutu amponyina moe obepeja asantuma ya odia ye wura enko no so de eye kumasi bi jade ya eye wodie o ye wura be ma chemfo no no wo kofo wona wo na si wa wuja wunsi anamu anka wodua nka fifi yenim se de obeye bi wobetu adua na fifi konfa no che ko de na chirija wo so na anim ba bi owo miwura dase eburu ya said the Uriah Seni,
Wasi ebeti ama akwanfo nyina aso atibi. Siom. Ewura se okane saa se wo ni nsina se se wo akutua se se wo hwane a ye nyina ye akwamfo tinie ba akwa se ene ye nyina ye hye siom enu nti akwamfo nti na se bi ebura yewura echamfo asafo boache agimai bonsu owa ha siom esan se ono ene otumfo akwamu hene siom enti oba mu nyina moba siom eomu se ni sinase na de na de srede ebaaye esan so ono de o se akwam eyam oye asafuni na enso so ewura se obaaye a oba ma produa no enyina siom enu nti se ewura se obaaye a oba se oba ba chiamo ene edai siom yewura sante hene sebi brodo onu ana kwamu hene esi na kwamya so yi akakumu abi nu anya mfie mienu siom sebi bra chame ba ye wakoni nkro dodo onu a eso siom enso na ni nsina se nko a eye ate akem siom achame to ose da bi enedai mekon makohwe ni nsina se siom na wahwe ne manfo se de ne manfo eho esitie siom sana tebru siom na chiame atutu ne afra kwamfie abahai na ono ani nu akuma eye mpatase ono so dan no sebi ebra ono nti na omu nyina ete baabi siom enu nti se ewra baaya na obesra mu nyina akwamfo sana tebru sebi ebra se no kra pa ho asakrafo ewa omfu ekontrefo sana tebru na kontreni akwam to so yeda ne sei sana tebru kontreni akwam de gide woni masantesem ye ntafo ye mpem siom sana tebru se ukọ santema ewura fi a sebi ebura ye nka kontre ene age ya home na obeka akwam ye ka bom se kontre ni akwam sana tebru ni se enti ni se kontre ni akwam omu ya ade kro siom sana tebru nti se mu wa chame wa ha na se asakrafo ni nyina ka ho bio ti chame be sra mu nyina sa se kontre ni akwam ye nka ba ku nya ba ko siom na chiami etiensemu a ono ana de hye na pedmafo di tudwa eye na mpatase ni kontre di tudwa na ni nsrase so jasi di tudwa na ni nsrase so e di tudwa omu nyina gina brane esansa ade ba ko no omu nyina esu siom omu nyina kasa no gina asumdwe ekro ye ene prepario se beba kro dua imu eno na omu nyina esu ho siom se ye wa asumdwe na se ye wa kro ya se ade mienu e kabo mu anadi mpuntuo e beba kro dua imu siom sana tebru ensemfo a adehye mienu nyina bobo so no se mu hia kroye na munya asumdwe a eno na di mpuntuo mapa ebeba kodua imu siom sana tebru siom enu ntina chame ehamo we ya nse fita ni bia o hyamo se efa ne fa nyina no montra se wo asumdwe ene kroyem
sanity ebru siom se ekohia sa fa ne fra nyina mo baba fia se be ebru asafo ahemfie ayese police station ayese hospital ye ntu mu da biara da mu nyina se ekohia sa mo baba fia se be ebru acha me be to nsa afre mo na mu nyina mo aba siom na yesi ama asumdwe abahia akose mayimu siom ama mpuntu a ye hwehwe no yensa aka sanity ebru siom yewra so adane ahinta hunu de odi asie no eno na chiame ohunu se bi ebra chiame ba krom ha no ya be ma oba abode ase siom abode ase ni akwaze so de e ya de kro no a ache papa sama chiame ka ni ni siom na maami bi wala sabi ebra chiame maami nua no enti chiame fa ni eni prekope na sabi ebra sa chiame makwan a o maami se kwan kodi akwama abode ase no abedi akwama fefefe sanity ebru enu nti ene de chiame aba ni nti waba ni nti oba ha waba fie onye hoho kra sanity ebru siom sa maami aye kana se misabra na chiame ya be ma oni chiame maami nyina ena no mu ye koko wansamre chiame ya akwada sanity ebru na chiame ya akwada esuna chiame be krodua mu abode ase ebedi akwama cycle sanity ebru enu nti ene de chiame aba ni diem ti mu hu chiame se bi ebru a ye hogwo wa ha ahade onu ani diem a wa ba fie siom se bi ebru ase munnimu a enne ye ka ma moate ye tographic amama kenkan bi se bi ebru a chiame aso akoko every awe akọ karipen atwa krom awe ekwa antoa krom chiame na agasa esinitiri so no de boye siom enu nti se chiame wa ha na ha de yo noa ni diemu a siom se chiame kwa antoa krom na edi so okoho se obeba nwene so no yasibo ekoko krachi wo maaye nwene so number 1 yasi koko krachi wo maaye se bibra na ese ogbo anan na ode kwa anto akrum sanity ebru enu nti ntem ha de chiame nye hoho ha kra sanity ebru se nemu chiame se nyame aye ni se ya meka se bi ebru a we broni na ezo so se de moti akwa wi asui ahaya na na chiame tie ahaya na obo ne bra ena nyame aye ni se yi siom sanity ebru sabi ebru ayewra se so hwenkwala ye begina adwomu yi asrafo wom aposifo wom anesifo ne adoctorfo na chiame ani agye osiye dachi nchirima dachi akune ne ani ntini muna mo ahya asiese yi ne fe siom sanity ebru se samrante ne maba nkwada ye begina ha yi so mbenya dachi pa na gye se so won mu siom monwe patasie na donten amankwa sanity ebru sabi ebru a adonten amankwa se ye ka chiame ka ye mfa na nka ho wate isan se chiame anim de wa akwada sanity ebru oni chiame adi agro ate opa mumusa no mpatasie sanity ebru ye nyina ya ade kro kokoba de deba ye nyina abusu akro
ade kro pepepe siom watimi wakame no emwa yei sanati ebru watimi wakame no eno na twi mpuntuo ekwa akiri siom sanati ebru siom se unu aye se senka wo ye bi de boa no uni bi krado wa ho odi nu nyansa na odi pia no na se yami anhwe wo na wa nhwehwe animu yami anhwe a enye ono na wo ha no o ekuro no na sabi eburu a wo ti no abro ye nyi sa de ani mfiri ya de yo mu siom ya kwose ni sinase munyina mo ya kwamfo sanati ebru munyina muti ene sabi ebru akwamfie akwamura soso na sabi ebru a wote adwamu yi ya no tidi ani bebrebe yi ade na mo keka mo hui siom mompre mpuntu ofri sa abe yi kro emahi akose man siom ema sa ankwada ye ebegina hai adefenfe oyi kire o meye ye na ye ntimi fo odo ne kro ye emo sa ankwada yi no monya ba bi pa esi siom sanati ebru sabi ebru ayewura se ade ba ko a osan hia edi free mo ho teacher fo a ye di wo mo abedum kro dua yi sabi ebru a ye teacher ni ade ko akurase a eti se de ya bo odua na enso nya mo nkafra mo hwe won yie papa siom sanati ebru se mo hwe teacher fo yi ya omu na betete sa nkwada yi ami abenya akunini ani anintini ewo sa nkwada yi mu mo anhwe won yi a sanati ebru chami class 1 teacher ni remfini din da anti Janet da biara da chami boni din sanati ebru esanse ono no to fa pem no sanati ebru chami ko school project nsakura na enu na so tikeye nye no nenso anti Janet bra kwajo mejo betna ha metre o ya no na kakra ya de na mu siom ampa me RC nyame ya dom kakra siom ne yeko ni akodu United Nations ya sasie pa eni ampa me siom sanati ebru enunti sana nkwala efiri akose ha ninsina se ha se ye hwe won yi a omfo befro akọ achen se bi ebru ade chiami akọ agodri siom na enya ne sa no na firi awofo ye papa nom asumdwe odo koya wonom de tena ye kuro dua yi mu siom se chiami boda wuro se ye ko man adwuma se bi ebru a obia enyine ho emfrim siom na se adwuma no omu ya de ma hwane a siom sanati ebru sanati ebru sanati ebru se ye see da wuro se ye ko man adwuma enipa biara obi anyine ho mfrim empanyimfo a omo aba omo bra awie sanse school dai ye mfa nkwara enesie weyi twa tonton weyi twa bre weyi kwate na tie weyi twa bro kakra ne ye de school dai no esi ho siom sanati ebru siom Jamaica ne say
so wo hia kwose so wo ninsina se se ye da achen kwala ibenya fapem papa abedi ye da ache a eye mo na mo be ye sa adwumadi no esan se asase no enihia siom yewra se mommoa ye mofrai san se mofra no ene ye nda ache chamia ti so mprensa na se eyade a ehia champe papa siom sanati ebru se mo boa san kwalai no onyini be ye mpanyi papa ye kunu ne ani ntina omu na be ma sabe ebra akwam ejina siom na santimban so afa ne ntoma pa na odi afra siom na fe ye nyina ye de ahwahwa ye ho ye de atu ye ho se yen ye fi o man Ghana mu na so na firi hia kwose o siom esan se hia kwose ni nsina se ehwe ye nti asafo hwe ye akwamu hwe ye ye nyina ya be Ghana fo esina efiri ohwe pa ye de sha ase no eno na ama nna ye be hu de ye huni siom eno nti ya ka odo enka bom ekro ye asemu yi tiami nkura o se na probo ase wakosu biara oduadua baako e wo krodua ni mu siom enu nti saade yo na achami aye woni nkrodua ni nyina mu no enne dai obeye bi se oye ninsina se oye hiakose se oye kutua se oye hwan munyina mo ade ko enu nti nnedai chami bedua sa adua no se munyina mo ya akwamfo na odi amam enkabo mu edua siom na enye enkai dum siom mo abakosem munyina mo anu asem kire se efri ni nsina ya akose asase echamfo biara enya bre metra asise bidja na yemfanya nkai dum ema ye nyina siom mo adesre de dodo na amode to tiame anim no ni nsina si wa hai na ya kwose so wa hai sabie bura tiame beto nsa afremo na ye di ho nkomo e wo fitiam fefefe siom sabie bura e tiame ahoho ahoa se ni nsina se emwa pa wodi aboa krodua yi na wo kenkan no nkran sabie bura nka tiame benya na na di krofo nyinara betimi akina simpie so e di sansem we bi ahoahoa wo ho siom enu ti di sanse ewra so obo abaso pa ewra si mo ene yo abo abaso siom ewra se mane so a obi owa o ya de pa na wo bo na baso no na ti mude no wo teda ewra se an kan tro se hye e na so a pem ko wanim siom na ya mo akurei emakurei entumpon siom yewra ba ya na nisna se oni ewra edi nkomo yi mudi nkomo am se yebepe computer e di ama school yi mbako na aside se be bra akwa wo ma ye kra no medical ma obi dada siom
siom enu nti yewura ba oba nei se bi ebura wa ye nka bomu yesi ye ma die computer no ba ko ensia siom eya computers ensia na chi no yewura shada ma ya ye exercise books ezo so aka ho na book na dia se bi ebura cha me se yenyi ba ko mra no na adi efa nkire o man ma siom ni sina se hia ko se muntie dia mu ye bia mo fa mo aso emre ha siom siom sa ngoma ye kura chiami ngoma krata bia nkwada atwiremu oni beka say exercise book back to school project now be unse sabi bra chiami phone edanimu fe ya kwase mai mama mutirimu nyamu de ni snase mama mutirimu nyamu de siom sanati ebru ni snase hia kwase mama mutirimu enyamu de esanse muna mudi kan ya sabi ebra yewura obra mu sa ngoma ibie eye kokoko ahenu siom yewura se wode wo ha ebe ma die no de wo ha so ama RC siom said yewura eka no se enwoma sua ne de se bi ewura ni snase ne hia kwase se mo ba fie no ane mo twetwe nkomofo a empuntuo biara ahiama nwoma sua wo kuro dua mu se bi ewura yewura behwe ne atoto bibia enu nti yewura se ode nchi akase ode afishia panchi a ena ma ni snase ene hia kwase man nyina yewura so oda mo ase o ma mo afishia pa afi kwa na wie yei de mo ye bia na ye wo nyankopon omo amuna bibi biara mo ye no enya nkoso ye da mo ase Yes, sir.